or the papa na ye na papa. Akwala bia so ope panyin hyere bia na osom no. Enti usum abrowa pa, wonya achade pa abrowa ne nsem. Ma yemfa nto se ba emani nya ho. Na no Frank ayi to party kama. Enso ko wi ase no, ye so opeso di kuma wudu no ye den. E di sikaduro. Ana opeso di wo kwa de ekwa sacrifice no. Kojo me tinka obi di nkomo ma no ko ma sum se. Kuma wudu na mo ye no. Obi chie morning po na o ma wonsa na wawu. Sa wo pesikaduro na emfa nipa mama so ne se menye sika ma wo. Ye wa akokɔ de wo. Ye wo dwan, ye wa ponche de wo. Ye wo nantwie. Wo ba me ya de ne de agusa kotokuo we mu ama wo. Ade na wo ton bo modern se wo kwa yi 1 cedi na 2 cedi na 50 cedi. Wo de kora wo me ye woni na 2 million bi fa hyem. Bo anopo fa gu kotokuo mu. Na wo roba na wo sika demo no fa ade no tum. Wo be duru fie no. Se ya ade 2 million wa ton a wo be nya 10 million. Enipa bebre e de omano asi eye kwadwon kansa lewe hu achese ye dwe hu ba bia enye ye ni nyina ne se Ghana fo bi ka se ye kwadwon kansa lewen se de waji eye second chance papa no ye adum chedua ai prophet Dr. Reverend Vanyo ye bibia bi waji na tumu no Ghana fo bi se wuti mu se papa na ma lewe na nya sika na so lewe ye ni mu se nko ye adwuma wo ye adwuma ena wi asere wo ye adwuma na ni mu nyansa wo sika che e wo nsam na so Ghana fo se da bi da eye papa na ma na nya sika ne ya bɔ pini eye hunhum nipa ho ye de ne ba betwetwe nkomo ne ya hwe so eye no krese de Ghana fo bi e ka na se lewe na kasa no ye hard working guy a ama ne sika no eye from de ma na Ghana fo bi e ka sense hu no e de fa ne ho no sebe ka me ho na ye nkonkoma eye me guest akwa aba na makwe na Aisha mo akwa aba Yeah, makwe ati say me ho ye pa adwuma mboko na kwe na Aisha said ye Ghana fo bi e kan se mo me bɔ ne tofe uhu ne sen Bismillahir Rahmanir Rahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in Ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin amin Ewiase tie nipa be ye bia ye benya ho asema eden Papa no lewe nyanko papa na sore no obi a obo no ho mmade pa kuma wudu ntine enim no enam kuma wudu nso ntine onya iska wate da me no kan eya na o de papa na ye na papa akwala bia so ope panyin hyere bia no osom no enti usum abrowa pa wonya achade pa abrowa ne nsem adwuma me yi eye me na abrowa ne de maame me na me sine ne ama ye ne bibia o ko pedro amene na eko enti wo ko na krachi no so na na Aisha me hyira de ama wo fa bo braba no kurdie nya adwuma manu kurdie nya adwuma wa adwuma no mu sa wo manu kura ye adwuma de a wani mamu aseda emfa aduro no emfa nsesa sika wache da mecha wo kase 2000 de nipa ne benya 2 cedi a wonya 1 cedi ma waje eye nhyira de ma ono nso de ko benya yaresa men kase men na wo ntimi de aduro no beji sika bom wo charge nipa na aduro no nya adwuma wonim be gu ase enti Lilwin de ye wo mu se friends kuma wudu ntini enim no na ansa na obekọ papa no no nso wo ne bibidi ti akwala otimi sompanyin no wonya achade papa mo nka kojo Lilwin ma yemfa nto se ba emani nya ho na no Frank ayi to party kama enso ko wi ase no ye so peso di kuma wudu no ye den e di sikaduro ana peso di wo kwa de ekwa sacrifice no ade na moyesa na munim se ade ne ye bibi sikaduro munim se wakwaje honhu na wafrɛ mo no ye den na mokoye biga kwesi ye den na wokoye wo ani wunim se ade no wakwaje ye honhu mu ade no wakwaje ye mudi a mobewu na ye den na wokoye me kwa ahya me wani ana nka me wafrɛ me a menim se waji sika ye honhu bi ana opese wode twiye moja meka che Frank ade na wo ye ne jai mentimi anka sankyere no makote na ne fie ma di awe
anom ape so aba me fie afa na me begu nanim ase ana ena Quran ka che se yashirukum Allah fala gadi ballakum ena poto kasa musabi sabi mprejuasa yesi obi e wani kwa America kwa nanim de wo wudi na chene de eye da ya wontume nsan no me sense eye nyame na hyira no kodwo nkansa me yenka entie obi a na mane nye ho da susum papa no na obenye nhyira bebre afiri papa no na se de Ghana fo bi kan ya hoye na ye wom na we yom ye yi ya sam wom enti se de ya na de fa kodwo kan sakra nto ba bi se sofo bi betimi aboa wo bi ma obi anya sika sa nyame tumitimi yesa de entimi nya na sa de obe ne se adwuma na wo ye ne nyame nhyiraw nyankopon tum nsupanwu so no fa na tabankese no so na me ka se enna ma na kwala na ya ba no sabi ye bre no enka ne akwala be on se panyi so ne ma no agye no na ode na konifo se amenana nyame nhyiraw na ebi so no ma me no papa so se nko omo anwa nka obehu me mobro agye me hanso ne akwala panyi so ne ma kora obetumi de na batwa den apma me na ma na hwe wo pagya ne ti no hwe no wo si ne ti a eye no me no de aba wo so no enti se na papa no so na se kodwonya sika enye se papa na ma no honhum ade bi o dabi na me nhyira no kodwo ko no wa doye wo ye koma no na ode na nsa to no so kodwo nya me nhyira baabi a wonye fre nya me nya no mohomon no wonfa ma wo enim guase de nya de e beto da ene nte na wi asefo se papa na manisika enye sika eyewe ene fri kodwo nso so mpa wo so ma papa no ese mo bae bia nya na mabompa ya mamo no obi oye kramoni bia mpa ya na meboma amo no obehu se ampa eye mpa e bo papa na mabo ama me sense mochi mufro kana ba mo ton mo nkwa ena menti te wo se mebompa ya na medi mo nyame no wonsan bom ho ban emfa mo nkomo fie jojo sa no na na kwena hye da se ho no wabie ye nima ye hu se ya hoye bi keke na omoye na kwadwen kansan so no wunne futuba be ma no se ebia wo ye bibi me nkofo so kasa wo begya ya na kodwo metenka obi di nkomo ma no ko masum se kuma wudu na mo ye no obi chie morning mpo na o ma wonsa na wawu kwa hye de menem se nya sa wunni sa duro na wo be kum nipa ba mpese me ka kiro se ya pese se wa adwuma ya se ya adwuma no wi a wo school na nkasa wanhwe ye ombegu no school no gu wi a yen science within biom wo star no ye dum no ya se wo chia wo yonkukuma wodunia no wawu ente sa ba bra ho ase wo ko badwoma na wo tutu sika gu no ena me di ye wa fotuo di ma wo kodwo woni sika nchen wo bi ohunye fenso nchen wo bi wo sika wo bi wo sika chen wo nuru kwasi pon sika wo nuru nua agya wo sika ba yeti wo mudin yeti ne di mpamu kodwo badwoma ya wo kwa yesa wo tutu sika gu no woni efa sika no enye wo nyina na ye nipa wanhwe ye be nam no so e di amma wasem ye be bre wase wo suku no wanhwe ye be gu enti me ka kire hwe ho ye na yesere kire ne enne ne kire se kuma no nyina na ye dai edo ti nyame mo ho ban na dia me kan ye no fatu tirimu na fa ye adwuma na nkunim de be ye wode na na hwe na sha wo kasa na no manini na ha kru na mahu se praya takra wo ho mehu bi da na we ede na ye praya takra wo ho eye ade miensa eye obi a ya to yarebone a wonan ase atata wo yemu ahye yesi ye duabo wo ba me de aduro ne praye we be prayare ne nyena agu anase chicken pox ya tode amawo me pre ne nyena agu ena krado ye wo ho yi we eye court wasem ahini asem asase asem American lotto enie obi wo hanuma ya ba beji wo sika wo kodi a kire de wo court bojeje ne din na chekire fagu roba baagi mo fa sho botom ko ana boni dingu krado no mo kase ani fa to botom na ko ana se ya asase asem ana ma bobra aba be famira kodu aburochire wa kwa ma ya bom ya ba ya chima japade nyina de ama no
we eye no ho ne nyina ho adwuma we eye ne nyina adwuma anana na kwa asem ade a me kodwuma ye ntoma ade me nua ne da bia me ne kwan so na nsa bi okokwan so mema osame na we adware na mama wo lafenta we wadware awie no wapepa na ode ne nyina hwie bi ohoro wonsa na fa bi sra won kodwom ye beto ana me nsema botokuro insha Allah wudware same na we na wo sra spray insha Allah sika bia begina wonsam sika bia begina wonsam me nua ba ma ti ade a me ka no adura nana kwan ahye bia me mo yare di nkyerese me ne aduro etwere edam be ma ne be manya adwuma kodwo to ana emu nye den edam etwere be ma no pe mo nye den ana awu kodwo to asorbene fibroid chicken pox stretch marks hepatitis B HIV ababa sokraman henna mo frɛ no gonorrhea no white aye frɛ no odepua mi kutasika na sika na hye mi waburochire mi nya krata ana mama aisha me pe American lotto ni bi akọ makodo aburochire mi nya krata mi nya adwuma nso nye na na kwan hye se wo fa me number na fra ni nyina me ya mo na na kwan hye ade sa me soso da ye basabasa memo waduru adware na na kwan hye me yire nya wo inshallah memo waduru ama wo yire na wo na na kwan hye kokko di mi nya inshallah memo waduru ama kokko na hye na na kwan hye eye asase mato asase me ko sa nwango so ye se ye mpene ya to langade agu ho asase ne meje wade ama wo ana ahini atome na na kwan hye na na hima se mi nsem fata mi niska me akonya no be ye wodea pohumode ne pe bambo pohumade pa ne pe bambo me yade ama eye kawa ehye wonsa obi mu aduane bo ne kura wodi a obefie gu ana wasori wadanfo bi di wapie waton sama wosori nya kwa obeba no poise wo fa be hwie gu nti yare ana na kura hye se me mo ne din a ne ne nkyere se me nia no aduru edam etwere HIV me yere ngo me dobanada asorbene me nusu yo me wisiwisi pressure diabetes hepatitis B stretch marks fibroid insha Allah fa number ne frɛ me 055 123 2721 055 123 2721 makramo nana kwen Aisha woni yakasapa na enso me de me yetro ba ko bi wa ha e wo se me ni ahwefo nyina wo kyekire mu ne hu na we me hu ye frɛ no cares breaker na se ye ka cho se ya keso kese ne de duabo se ne poto kasam ye se kes ye ba asante kasam ye se duabo enna me kan ye no wa sorry wona se atata wa furahye ebinim se duabo ebinim se de da bi eno so na poto kasam se ye no me no we na me ye de ama wo memo de wo bedi we no ye de besra wo nan na atata ebe kokora ye hu no bio tira me kase obi ebi de eye busua fie de eye no me da busua no mo enti na na kwan hye be ma mo duro mo de be petepete wo abusua ni bia kwa kodware bia no wadware awia mo hwie kakra ngu ne nsam no won fa nsere ne honam nyina kase o duabo no me o ne nyina be da ne mframa akọ insha Allah insha Allah na ba ku bi nso wa ha mercy and favor we no oye wo hono mo a wo ne na me ka kire wo no enie insha Allah enie ha se no ane se wa ba na je se wa beto oye no na se wo bubu na wo ko ba bia wa yusi insha Allah bia wo pe no wa ko mo bia no insha Allah we be ye na we mienu akese ye no so ye de ka cho se memo osame na we ya dware enko mo obi nko ka cho se fa wo ba wo fa se bra be ji skeduro memo osame na we dware na mama ko fa ekun enie kumfa ekun enie okay na wo di asra ho na mo nyina emfa ni ade a wotom wo kodwoma ebeto wo so benyeska wena me ka cho se wo pesika duro na emfa nipa mama so ne se menyeska mawo ye wa akokọ de wo ye wo dwan ye wa ponche de wo ye wo nantwie wo ba me ya de ne de agusa kotokuo we mum ama
ade na woton no bomodin se wo kwa yi 1 cedi na 2 cedi na 50 cedi wo de kura wo me wani na 2 million bi fa hyem bo anopo fa gu kotokuo na wo roba na sika demo no fa ade no tum wo be duru fie no se ya ade 2 million waton a wo be nya 10 million wo menti ase ebe ye bebre na se onbeto ade sika ne be onbeto ade so sika ne betu what ase emfa nipa nkwaji sika duro me ye kotokuo we de mawa wo de wo kodwoma ye 2 million krata fa hyem bo anopo kwa roba na woton na bottle na show fa hyem sa woton ade 4 million 20 million na bebam wo de woton ade 6 million 30 million na bebam ini no na kwa Aisha me no ai we de me ho adwene mi pa fi se we ni pe kwa kwaji sika na ho na ndi sika no baby me pesika me pemoja se mo ma so ne to odwan ne bra enam na menwe me wi a woto na ma frɛ nkwala ni atwetwa mo nyina na o mo de kɔ tena ma sesa abo na moja na ame de aye ade na de agu kotokuo na ma wo kodwoma 2 million na edam no abeka ho aye 30 million 40 50 million no 2 wo be yiska ne nyina wo de ja 2 million no wo o chena san kodwom bakwana sawo ana se adru se wo ko office bank akwakoji wakatua wo ye sojani doctor police opi o ya ban dwuma bia no wo de ma ne na wo botom ne ko wo be ji wakatua ba wo be dru fie no wo be se ba be yiska sombo wo kotokuo wo yemu se kotokuo na sika ne fifim ba mu na be fira ba okay na kwena Aisha me last question ebusa se wo wo heni adru se heni ana na ye etwe no full ball no mema na duro no odi obedi ye be ye no kwan na wonom no wonom wo bedwonso ade che obedwonso saa akire no heni na nane na ebekọ no wodwonso na srade ewu wodwonso na srade ewu wodwonso srade no wia full ball no na nyina hye na sure besa ye ketekete kama na kwena Aisha na de we bie ye ni wa ma ye hu niema wa ma ye hu se ya de bia so wa anu aduro inshallah ya da wasinu se ba wonya ebre ne dwe se motuka aba masone nyame nhyira mo no wo mo ho ban na wanya mo kese edamos amen abusu afora na kwena Aisha ne twetwe nkomo no se de waka ne nyina no se ya de bia wo ho bia na wodin no anu aduru nso wo ho no mo enti ne watu anamopa de hia ne se wogidi nkwa da bibibia nyame ebetimi aye de amount ne number no ene gu screen ne no wafa no wafre no wo fre na no betwetwe nkomo kama edi ya meje so a ene aso na bana na akua wo hu me kroma no wafre me sa meje wo so dodo makra